piaje some ka piaje kwadwo so abeje so eno an meje so fa eja ufre ifiri Jacobu efikran na just hodie sabi mfredi asayare enfansre nemu mekase mehwehwe eja kwadwo piaje sabi de nani afra no bia ni mu kuranum obia akoda openin wo bia enimi eja akwaba eja na eja uwaire pepacha wa enkran nso yasai si amene wo nsia akasai si awo nyina wo mesi akasai na wo be produce sisi ade no ana homana ado eja onko kwaso David mu anzo say aye gumache nti do you do some no why domino na ba yo na da no awu aja mi yo na da sam se kokwa agono no so ade no Nyankopon di se mu battery na wu nti se battery ni nye wi awaye de na yi papa we ni wi nye ni nyina ye on fa bi anya se de ade ahoma be so mene ya de cheche na wure mi anka ja mi papa mi ofra se ma de nyina apiaje ya sabi medical kan chiro se onwuna de ne kan adum na senti oba fidua mu no na obetensem nanka sabi mprediasa obi ana ne afra de ki ebu no kwasea misi ko Facebook live na eja apiaje what is say we so huna de na the be man nso so nko pension na fe no ko fa asem bia abre no wa he oba ma de asem be ma wo papa bi kwa yo Jacobu ha ani ase edan no wa ye de ntom na petom wo etima no na ma ni nyina da fa ko no ha baba bi se de atu agu na chi no wo de ntoma nko na abonu mu be me na asori bonti ko no se wo pass mama me wo asori ko sinu be ma na asori nko ndi o fare nko aja mami misa yasimu nsem dwumadi awuti biti pa yenyai mi ankwada ana ye boa mansan mo boa mansan pa aja ni mi ntia mama me kasa we obi watifio nim se owedi omne na hihya honya no kra wo ya otinsem bi wa wogidi bigidi pa frize bigitum se de wisi kasa eni se de wisi bubo wo mo boa onyine din no minyi ntumi se obetumi tumfuturo gu amanzan ni da ni nyina ye aja yemisa ye de atepata dwa so ye di sunsun mu nsem yankase ya ka biewom ya na ye tie yan so no mja kotie binom wonante se ana menante se de ye boko se mikromu ani Jacobu ahwa na meni me yire ni me nyina ewo na mbididi bushia sa se so ewo contrase ti efefu ankuma kwan na eko eye behina se enti medidi ase ne soa na afedie yade atomi amani efra ti mahu odin no a ekuta me no aye mre ti akoka me ne me yire ne me ma no ja mankwa mibu amada di ma me ne kwa medi na ki brebia obekofu mu bia bize utuba njinya me ne mesoa no okuta mpuma na me ne ko ti edo efuo no ye ne kakrakra ekoko ni kwa du ni pedu bra ne koko no ebiewu ti sa mama ba mu bui se ne ye mfa sasane ma obi ye menyenche ti ye di maame a me yire no ne papa ono so ye bi ye mfianso no kompre se asase se de so den sitie no na ho odi ntumi na msanji free ni se msande ma ni pafoforo ti ablante no ko so aye ya asase no so eye 15 acres enti boy ni ye ya de yan se koko ni wu se de meka no a to bobo mama ne se obedua ne me am so se me tumi apia bonta ko se duane ne me die eni odua na ba ebetumi ama Nyankopon adom menyi bi afilimu abo me ho so bra ti ablante nzu di manini ko dwapia okoso ye ya dua mani nyina na odi koko no san faase enti koko mani ye ema ye che
emu mmienu ma me nyame fa ono nso nya ne de ye to emani firi kokoo no so no na kokoo no ankesa na fedie agina pa tibi nu no ka se de esi agina no de ene obetisi kokoo ne ntam atwetwa nkuruwa nti obetisi ntam ama me ne yi ayi nyina ya che nti me no ni nkuma wo mu a ya enyinyini ye nti ni nyina no me ne che fry tabele ba sa no mi si den bi se ne beto emenam de aboso na me to abeno na me de bo me dan pi ba akoso na me de mdi na mani nyina nyinyini nti no mi ja ebi wo se ja me de we chiri kakra nti me dan ma boy no akwa no wa efija kubu ko ho no so me fafom da continue ekọ ne me yereba nti na me tan ko wose so na me sikasem nti ni mi yiri ko ba e sikasem pa nti me tan ko wose so ti mo ma na madam fo ba ko o ba nyina se hwa eno ba ja kubu eyi no ba ka jem safia ba ko hwe me ne de kae no na me si de bi nana mi tumi nko ono se bo modin na nipa nso nsa ne kokohwe nti ampa me wo fa se ba ko e freda dabo oso me nsa ama me ne koy ta bla me ne koy na me gu fom eni eye me yapa yi ti me busie mu a ena me nya ablante ba ko bo mama ne se me nko be hina se na me nko busia man bi fredi go ampa me kodi kusi na busia panin so tabram de ko si busia panin ni so busia panin so ko ni fi o bible bo mama ne say ampa go si ono ne wodi ma wo bituye na ono ne de na ono bosi de watara ni pakro ni ntua ne ka tutua ne ka obeji sesika no na wodi amabusia panin ne de abreme bedanase ti mi sori ba Jakubu ni wo fa ase no di abrema me ba ye no de na me san ko hobiam mi twen sika kwen se mi pagya nam de atu bibia di nana se ne no de be ba me ntumi mu nti ye me yi nam de asam ne ko daren police ni bi wo Jakubu na efre kotu nam de ko dano nti ampa wono so edi hu dwuma ma me ama okofa o director ko ma go nu ama go ni bai to go ni bai na me nante se obi eni ho a ya na me nante ye na edene to go nu police ni gina manem ani owura na kan o se yo ko na akwa na dance ni aba na fawu wa ma fe me tira ho a na kese asem na ha me jama ye ne den ni fe ni asemato obi kura buawa na onyi ejam ja asem no ma onyankopon we mo ho ma na bla no asan ba ye bi no se bo modin ya na kohwe ko ya na wasata masase no to abe no ho no ye kwan de mu ni di wasata masase no ho no e di ama ye mi nche nti asem na anya me de na msan di kotu ne busia panin nim abuja panin na asem wo kan se wandi woni hu asem bia wo kan sisi ade matoma ba aka menkuma ne wo so nti obeka hu asem ama me mse mo fe na me hwe so namse no ene no dia asem be kwa akoda na akomo hene na ohwehwe mu ama me se etisa se akwa ne bu mi kwase ya na akomo hene beka ampa me de kokoda na akomo hene nti Abraham de kokoda na akomo hene no lese na akomo hene so no obekọ budichiri bi de ne minimi sa nti me ko ye no kokoto no na wa am ka se bi obekọ budichiri na odan ma ni nkonwa no so atenafo no nti ye kwa asam no so no ene omu bu cham se mi mani ye me ya me den na matumi a kire se no so me ne me yire ne me ma ene do afuo no ene me ja ho de ma me baba ya nti Abraham de ma no e freda bana safo wa
enti ni woni yemi encheni no anana ewo so enti ampa wono nsusu odua kokko na ewuntu no nsusu dua ame enti me de koda nana no asi yo wate enti sisi ya no beden makọ afuo mu ho nyam si wo so obi so mensa de metumi kọ afuo num enti ho ana mekoba o se ne mempe obi a me bonkro me ka saye mu ni bibia no ye kwafuo mu ho a wode mbekọ na de meka bia no o nso atumi a kire wo me si yo mate nana de meka bia o eho no nana kwa mhene konti de meka bia o motu egu ti bla me gina ho a sabi mani na ye me ya na maso de eti asampa ena nso menya kwala asa se eviali oso ba ko de mani afi ti behwe wo mudi am so nana kwa mhene ko de a eni yesi ade mewu wi ase ya no ti ye ba ye betra asam no so no de an se ya komiro mu ho aba abra musi ni mani ye me ya entimi mpo obi nka me ho go nsunsun ese wan de na ninu otumi di hunu ade ekofuom eye bibia ejo no abetumi a kere se ye fedie na ne yeduru nwire mu ho a go si mi hunu kwan empanimfo no nso ese ni esare che dia ma ba nko kere se ye no na die no mo je mo pese mu twa fufu edifa sebi mechi na mo de himenu kebi ma mentina aban abma royafo eni aboafo enso ho sebi bidi zemfu ase busum kura de bekumi a menya busum so obeda na mamen enti de mu mi kwase ya ne nyankopon ho fedie ko hwefu eni ne ba ya de ya nse omo transe apigi udifo na mi ma mi nusu am de hwem ho enkuma ewo mu a ape na ebo amekani na ebo mu na na me ablante de cheye no mi fa ewo mu me no akoko no wase no menya mi wo eka me nsa meji forma abenu mi ntumi nkonkonu yo maya de enhira nkam eja meja mani esi menye meka se medi fo wi enji ebebu mi kama me bisi yo mate ase nana wanimu a afi die na obi ono ye dansi ni ma go no ono woni na kwagina nya botre me twen wo mama mo ba ya die odi dansi ma go no ene nana oye koso no enti oye koso ni nyina se eye 18 million because me bu onfu ya na me boa bufu papa ene me jampanifo na nim na me se ajanya abotra me mo be kan de jampanifo anu kana mom ko Facebook live na ko hwe sabi ye papa sabi ne kan ya dum ye nua ni frania na no ma kan sam ami ya si won ko fa 18 million na ne buafu na afo kasa akire na nanom wo de ko Facebook live inshira 104.5 FM ko hwe papa yi o kasa nyina ni shiata no ya ni shiotigu na asem ni besi no wo be hu mpanimfo a wo mu di aso awa santemam Ghana mamu ni frania yesi won ko fa 18 million ni nyina ne se na saso obi asa akura Jeffrey ne nsam o ye kodi asam ahimfi a yesi ni frani won ko pa 18 million mra wo de ko hwe papa nanim a wo de ka asem no wo ka nyina nisio kwa na atigu konshira 104.5 FM na ko hwe no eja di asem na ka kira himfo no ahwala maka kira nse nana kwa mhene ekwa buruchiri nemum semikase migina ahasesiye ya sedie ebufuo ne nana monimu a efun abema no ahwa meka fun akire mu enti mikombe bi na dansini a wono mensama no menyehwe no aba bedi dansie na munyina nipa besam kron munyina mutiti wakeke mu anu atum muntumi nke bibia nkire ablante no ese mafam ho adwene
ɛne me nso me ne me yere ne kɔɔyɛ akuya go bɛsɔ me nsara menko na hwe ya ma no bɛpatiri na na kɔm hene so wɔ burikiri ɔba no bɛte a ɔbɛka sa ade na pe anya abotre ne bia waka kasa enye na ɔde ato me kiri ɛbɛha me paa ntimi de mekɔ na ma me yere no sɔ me nsa na ja me bɛforo me kai nti abraka krabia no maduru station no na bra wo mu tuma nipa ba ko no ba yɛ nananom sɛ bra nam sɛ nananom ne hene bo ɛhɔ nana bi wɔ nana paa wɔ menkɔ nti wodie deɛ ɔmo sɛ wɔ ma ayɛ me bia mede ma werɛ ho kɔ me fie na mekɔɔ Yakobu nti mekɔkɔtena Yakobu ya 2 weeks afei deɛ mewɔ ma na ɔmo asoma wɔn mu di asɛm ne baako sɛ ɔmfa me course ɛmmerɛ me ɛnam sɛ na na kom hinti ne mama je course nka ba yi kensɛm a mɛkeka kyerɛ wo enkenye me kɔ wie ba wo sentence me a mafa mekɔ enti sɛ wo wagye course krata no de ba sɛ me menye ensɛm a mo kan na yɛ papa na kom hinti mɛgye krata no date be na hye so sɛ memfa metue sika no wase o tembia metumi atete bia memfa mara meshi wo mate sɛ nyense nti waka mate sɛ de boy na ohwe me kokoro no so o yɛ adwuma no oba ya asɛm oba bɛka kyerɛ me sɛ go ni ne ba akɔti kokoro no enyina to kofuo mo no na kyɛ sɛ akwa asɛm kɛseɛ kora na abere no nam sɛ ne go ni ne ba akwa ya de bɛn o so ma akwa ti gogo ni nyina agu ase fine ama de wo mo di danger abobɔ afuo no nyina sɛ nipa na de asene ma no on se sa ne bo ne no roba enu bibie mfira asase no so enti asase no wo ma fa nam sɛ neve na adie wi ase kora na ese ye komu to wo be ka kire me nu kurani na asem aka ahame pa ti antiba Yakobu ono nso onime pa se ye so me nsa no pa ekofuo mu ba na abatumi se onifre ni bi tutu mfie be de me nsa ekeka se so wowom se de ne wo ho na mi maboa aye afuo kakra bi be didi so no no nipa da se nipa tu di na adwene esisi mi se di a ni be anti be busa me se asebele si se mi kirekire mu nyina kire no so ene mi di number yi ebe ma no wa frɛ nana ewo nhyira na odi asem na koto wo manim na msiu enka krakra nana me de ba be da mo se jamu na mutwetwegi ahiafo ene adofo no munhwɛ me maburoi na mun nyina eja mummoame na me nso minya ade a abontini mu asresere na afi minyiri nso nya ni ye ne mema nam baya boko me de be da mo se bia munhwɛ na mummoame na munkibi ma me moni adofo nyina no fase nana bibia be fan wate medam ase yan ye de nsasi abokase ye ne ye di ahiafo asem ye ne ye di oni bi asem yan so nsi ni azan bia nso nim ya sha obom se bibia be fan wate nana me de wase eti wasam no ne tofa bom nyina ne se kokofu a na udodidi so ya odin na fa mu ya eno ana ne mansa ko no ansa na oka ne akura dum no sese kokofu na hwerew na hwere me na hwerew ahwere me asase ne so ahwerew ahwere me na nanu masan bo ka 18 million nana ana da ho no dabio
nsɛm no bi wɔ a wohwɛ a na ɛsan gyae ɛbɛhwɛ wo a na agyamane ne sɛ kwadwa apia ɔde ano no kwadwa apia no ɛnyɛ me bibia no na adi agorakyɛ ɔyɛ paa ɛma no nyɛ ansa me se ɔde ano no ɛnyɛ me bibia no ɔyɛ ɔyɔnko ɛna wogya ɛduru sɛ ahoɔden no kɔ fam kanea no adum wontimi mfoa ne nkɔhu no woayɛ kua no ɛna agya ma apia sɛ nka ɔno ankasa wɔnnɔ na abao mobɛte wɔ kokoo so ɛne mmɛ no mu a na wama no binya saa ɛno a no abrɛ me bi na gol firi hi na ɛba asɛm mu na gol no deɛ ofiri bɛnyina sɛ hɔ na me lɛfɛ asase no so no ndiɛ no susu yɛ asase no nyɛ 50 acres nti me wɔ ɛfa a ma wɔanɔ a ma mɛto me ama ma ɛhu n'anim sɛ wɔnie ɛdeɛ mɛmete yɛn sɛ yɛsi gyama no wɔhyɛ baabi ɛkabɛ nti abɛdwuma a na ɔtwa nti medeɛ mahu n'anim da sɛ wɔnie nti agyama no hwɛde sɛ gɔ no baeɛ no na ɔno ate sii w'afuo no mu ɔhu sɛ sɛ bimprɛ de asɛ nifrɛ ne deɛ ɔma afuom so ɔho aberanteɛ bi koraa deɛ dabɔne na mo nyinaa mo nkɔ afuo nkɔ no wato aguɔ woyɛ den a wato ɛti ɔno hu sɛ wontumi nkɔ afuom wahyewhyew no ɛna ɔkɔhyɛ hɔ a wɔɔto mmɛ no gu fam ɛno a na n'abusua panini no aberɛ bɛdɔɔ afuro no nyinaa mɛwɔ mu nyinaa no wɔhumi nti aberɛ a meda no ma akɔdwa no da no a me nua no ɛna ɔno nso ɔbɔ no ho mmɔden paa nti ɛhɔ na ne nua no ɛba Jakobu bɔbɔ mamanneɛ sɛ wɔne go abusua panini ɛyɛ wɔne ne yɛ aprapre bi nam so saa rɛ te yɛde a mɛpɛ nipa a ɔbɛkɔ akɔhwɛ wɔne ne ntam seɛ no fɛsɛ meni ani nti ɛdi bɛɛ na ne nan anamfa sɛ na awɔtwe ɛne ɔno a go abusua panini no a ɔno nso baa me hɔ sɛ kwadwo ɛyɛ wɔne ne nyina ɛbɔ ntɔn baako ɔmo yɛ asomafoɔ nti ɔmpɛ sɛ akasakasa bi esi ne ntam nti wɔne ne perepere adeɛ nti ɔno nso bɛka kyerɛ me no nam so mentena hɔ ɛma mfofo wɔ nana mekɔayɛ ebi a na menim obi akoma ne nwira mu ne biribi akɔba ne medin akɔda so nti mefa akwasi buroni wɔ bɛhina sɛ waa ɛwɔ go kurom hɔ sɛbi mefa no paa ɛna wɔno nso kɔdwo nso fa ne nua baako ɛna busua panini nso di ne nua baako kaa ho nti wɔn kɔ nwura mu hɔ ɛkɔkɔtɔ ɔseɛ nana saa berɛ na go busua panini no wadɔ wakɔ asase no so ɛwɔ 20 years ɛna ne kɔdwo nso akɔ 18 years ɛna ɔne ne tɔ ɔseɛ wɔdua kokɔɔ no a wɔnoɔ n'ani tuo wɔto hie ne wie a wɔne ɔkɔ akɔgye danseɛ atia me sɛ asase no yɛ go na mjɛ asase yɛ go a nka wo nua no nka wobɛtumi ne mato seɛ ama wo yafa nipa wo yafa nipa ɛne ahimfie hɔ na kyɛ sɛ agya wo kɛkɛkɛkɛka onifirɛ ni wo ka sɛm bɛn onifirɛ ni wo kakaka wo ka sɛm bɛn asɛm no ayɛ awerɛho na mmom abadwafo ɛbɛpɛm na aseɛ piesie yɛmfama India spiritual doctor prayer and healing palace misrawo usunsumu haw nyina da ne laptop ene ho India doctor sebra ebia wawo abofra bi ontimi nkasa ontimi nante he wa wagye atum se nkuda bi da bia da ne ade ka wanu we dia baifo twitwa so nam India sebra se nkuda ni nyina obemena firu na ho wachi bisu obi wonu ma wowro ne ho a ekuro bi ada ne to no ayesunsumu ade ni nyina India sebra awuwa na atiase abusuam udi a umawu oda no adwonso junso krobo India frawo me no kasa untimi mfa fro no awuba ana udi na gonorrhea syphilis ni nyina India tu ase ana obi tie me sunsun bitimi hya no ene ne da onde ahun bi ware no ya kyese ono awaje atum se makura be piepiem sunsun wi ase mu kona India mo awati promise and fail oton sanu mo ntentan obi on mo nya kokokura age so otwa bi oton sanu mo ntentan wutime bra na de dagatem ne de hiba wa befo akoma ayere beso yentu ana mo ne ko India say love me alone oba ne bedon kwa na be ma no watra nkwa ho ehine wo ahine makokoben 18 mu kuma se no obo se kwantempon so oye adwuma ya wada efiada na memene da ne numbers ne ni
0240 55 3682 0240 55 3682 and 0208 297825 0208 297825 Dr. Amuzu, the pennies doctor. Miss Lauha, I got so in a fans for when I never be you. Men know about the sudden and sassin was up. Honorable word, Miss Obama, also Yadawati, Yade. Bama the Obama Soldiers, I say, yes, a coquaguno. Many not so by me, not the pen on one can say, Monsieur Bama. Miss Lau, so I did running bear for ma. Nebia, remember, young baby touchma. The moment boy, my power in the boy for Crano, or any chica cannot feel an yen. It's Messer, a Dr. Amus with the penny doctor. On a dimacajam. To me, Casama Somare, my jet to send a me. A to be my young, Uni Codon, Dr. Amuzo. And will be Tim who's showing in Argent. Or to me, show banning insane. Miss so, Dr. Amuzo, Obama who should not a pican, na yes a cocoa, a do the other nice and pampa, it me as a banku, a farm Obana with the unhome pompo, or bell. It must be a Dr. Amuzo. Miss so, or the Amuzo gal beat us a begaso. Unya bina no ma, Mojan bedia for sunny. Amuzu K, Heba bitters, and also no be a best yes, your funum, stomach osa, esrono. Sansuna Muzu about Mr. So, Unum bia, T.D. Adam, a dead and in fever, na a begane. And he about Dr. Amuzu. Tafu Club 600. I have a friend 0247 77 6743 0247 77 6743 Alaska Star Enterprise. And I'm do. Where a Ghana #1 sole distributor. A back quality and original wallpapers a honeymoon and a yako. It miss if you are Utieme, what's if you never will be hotel and will see a restaurant, sport, and a beer bar. Miss Low, Nananum Atrancunya. Yes, see him Fenivia, a bassa ye pet different designs, different colors. Now, dear designer him Fiena, ye call Alaska Star Enterprise. A soft when you are selling penny for most money to Namonco, a black messia saw down a year, nam person design our for Quanso, a Alaska Star Enterprise, and ye call the blanket is out one shop a gaswa, FA, a dear new hall, Nebison Sampuman, Nebison Saprona, number beer. Eti akwahin aye Alaska Star Enterprise omo Kumasi dum ye ne boss FM dia nim hwe sanso enya ben Prudential Plaza Payi enka yo Tiptoe Lane ye ben Circle Mall echemu bia no no afre 0554 114878 0554 114878 Guinness Ghana Limited omo say so banum nsa I was a unya a Guinness, and Unquan and Sam account for the amount. Sansawe, Unum Bia, Mr. Way, Mawankasa, where Num can bonny beer and few anuma. You and Sebu Unuma, Nessa or Dossary. Now so Cassa, you don't want, as I said, Warita. No man sapa, it is say upon to a year Nacoso. You besides all Benudia, I was me Guinness. Guinness black, not a black no, a bright, a gold, it sounds so bold. It mesre yenina ya benum nsa e Guinness e na wase no Guinness ne color black no ansana empanimfo edeba no omu ye hwehwemu ma ne si ase eno tina ama no ultramodern taste no misraw numbi na siesio afa wo a wutie me ya wanka se wagye atum se wanum atu ultimate bindi misraw edroba kwa metimi akanfo ma e nyadua heba Mr. Numbi Tidi adia madeja ne John this typhoid fever ne nyina so nyadua heba Mr. Etimiso no numbuati moja ni nyafusani ya mesenumbi obi kura tieme ya de no hunu yare ben nam nipaduam eno anu nura mesaw unso nyadua ba Mr. Enhwe kokotobi nanom na wabedi adanse etufo mohwi ne ko KNG heba mrom Abidjan House ana afia tonsu monako konak heba Astam Dani heba mrom Fredmens Keu habme asafo PFA Tafu New Road yenyina ya mohwi na yekonya bi ne no meso e afrefre na opendo so pua frenyadia ba center penny for 0558 56 5890 0558 565890 Mama so mo nesu abramo mra mencha na dia home awurade anu asemni mesraw yeyi eye na watwem yenu asi wono mu a yeye nkanya nso etian hye nso
sa yankasa bosomi aye besima that also a 9 nyame akọ prophet Joshua Barnes wayi na watwe mienu asiwa no ma oye Kenya nsomsom kokra na hono wajane fa wundie nyina ewo eya ni tandua ne abawo sunsun bi ware o wankasa waje atum se tumi bia na ni adene pa ono ankasa obeso no da obi kura tem ne dia no aye ntoya de ode chinchina bre sunsun how biada me say the last stop here Mountain of Victory asafo ya prophet Joshua Barnes odano it mesre se bosumi ebesime that toso a 9 ekro no ye nyina nkone enkope oje fa hodie na ni emergency no enum no tumi a onpa onkoso onpa ware onpa yedie onpa sikanya onpa akwantu ye betwe naba ne de na chiwade aka no so basa na nkoso yedie akwantuo afaware na ayebotwo ade ama etimesre ye nyina atwema twede Joshua Johnson aya frefra for prophet Joshua Barnes I was 0540 447000 0540 447000 utie wo number 1 Akan radio station Insha 104.5 FM meno ka say amansambu afo akwasibu afo oha bidika ka che se dumpani metia ehwe kwabransojo e ponko ba akopɛ konfo ya bi ono nso oha na papa ya ni di nkomo yi ne nsam no aye botwo mu abobo apo ya de ne nsa asabo ba se ne yatisu ne kama fo ne wan ene Insha 104.5 FM yasimu nsam abedwafo samre eda enti sese no opase anya da na ma be che mukambi eni adofo no ambo amen e jamen so mensa koma no opase ya kambi ni ani adofo eboa na wonsa etime ko ano no agasi buafo papa ya semi mesre akwasi trasi papa yi no kure ni nyame anim wose yetempata dwaso dia ono so adwane abetwae na me sa apia kwadwa apia o doni yami anche kama na kwasiesie afuei na ye papa ni fra ni anya biadi no no so anya biadi akowie se abrante bi di go ya so free hiu obeta bi asase no ato so mna no koko etuatua mu nyina sese wo fa wo mena asase na to ne yam papa yi wonya kamafo obani asase no wo ho nkrata na nampa cha wo ho nkrata aye sopran agasi asem ne bramo no na udim de ha mekakra ni asem ne kwa ahemfie no wose na nanom edi asem ne wie yase koko na go wafa watumme na nam ka asem wie yase on fa 18 million na ho na hwe maso kakra ova mami mi sew anzana akwasi bebam ede na nanam gina so se no ntifa sa 18 million bra asha blante ne course de otode ma za se ne so se otua ntadwom na me jimi tua bi ntadwom no ene de ye de free bekwai eko afuom akwa no omogi obi a 3 million enti wo wie no de cash kaka ho se eka wabono enam se wamfaro ya na otua sa metua sa aka eja semsi atobo o kan sa chen so an follow ya o ka chen penimfo me ka kire wo so mo nipa nkro mo nyina titi obi enke bi mame ene o ma obi obedi dance e ko gina kwa bu course e di abere me nana me ka o mo kire wo se bia se wo benya wo mu bia wo mo baba ha beka nana me tese mi se me wie kwa wie be wie me wie kwa wie ba na we ba ba jimefu every minsa wa ba be fasesia me ntumi kwa benum enkongonu na me yede ni medidi mi nyina bontene sere duane eji mi ka che o mpese se metena ha sa me keka fon a kire mpanimfo no na oja o mo ko e ene ja o mo ko e o mba ya no ma fre me hene ne se mi dwane ena me se ye moti me dwane fro mani aja semsi atubu nana mi se me wie kwa wie ba ukumi am kon ba bi
sɛsia deɛ mɛhwehwɛ no sɛ nye w'anim ha na mebaeɛ a nka mpanimfoɔ no ko obi obɛsi mfie bi anka sɛ bi mɛka fo akyerɛ no woyɛ nana wo ne adwan atoa hɔ sɛ wonya botrɛ na wogobu ka 18 million na mo gyina hɔ hwɛ wɔ bi a wɔno yɛdi asɛm no wɔno ɔyɛ danseni no na mo ama akɔ akɔbu 18 million de brɛ me akwasi asɛm na nia bie na deɛ me ka no obi si na nananom nso ka asɛm a yɛ sika no ɔmo gye ɔmo de yɛ dɛn wonya yi a no akɔma nana card na nana bɛbɔ nsa 3 million 4 million ebia na nananom keka si ani na ɔmo de abɛyɛ na wɔadi ani frɛ ne die die so no do 18 million sɛ akwasi asɛm krono ɛne ɛte sɛ krono Jacobu on sɛ asɛm no papa na ka ne de awie but mebɛyɛ me den okay ko sɛ ne frɛ ni a sɛ bio na nim rateɛ na nananom paa nim sɛ papa ni plot ni ne mmefuo nie na nanam betima hwɛ nyame anim paa kyinkyim ya papa yi nsa sɛ buka 1008 edi apini so nti no media me twetwe maso kakra because papa na Canadian no the case is still pregnant ebia sabio wa hwe abedi sabi kafra ebia na ne afira no nti na why waju say wo sympathize edi ama no nti ebia na nya saa na tie jama to ta aka asem bi wose ni frɛ ni bia sabi papa bi atwetwe twa ne nsa mienu no ko wi amo ne eche no ne ni ko gira mra nim judge no hwɛ ne nto sɛ da banti de oyɛ den no fa otimi fa mo on say na papa no na fa you da bi hey abanti ko ba bi na mokra asɛm na makade ato no so kra ne sɛ abanti mu na bag red no kra fa umpata no fa na fa ko Musa ko yɛtwa ne nsa twara bakɔ de nsa we na wase ɔde de anya na wase ɔde awase no ɔde awase ɔpɛnya to ko gye bra o sɛ wa na afa wo wi abo na mpa enti wa he pe yebedi ye papa yachi sabio na ne nhuna de no ne yare kakra no ha no na yakoka asem bia anya sa na tie because sabi yesi panyimfo wo fie no bia na wo wurem enti sɛ nananom akɔakɔdi asɛm minim sɛ ɛnyɛ de nananom no baabi wɔ hɔ no ma mfi bi wɔ hɔ no ma wo ska hɔ no de ska de kasa ebinom wɔ hɔ asa ne kasa na yɛhwɛ sɛ ana ebi so wɔ kɔ no wotumi so wonim asɛm no pa sɛ nananom yɛ ma wo mie wa no kasa nananom kra so mbɛgye bribe ni frɛ ni obi ma bribe kra bɛdɛ wahu ɛno so yɛ asɛm ɛno so hɔ ɛnna mɛka sɛ nti sɛ bi nti nananom nso so atirimɔde bɛ nko a ana tema bɛ nko a na nananom nso ni ya ni freni o wona sase koko guso ya beto ni nyina ya ma ne kapre ya sa fa kira sa ebuka de ama no na sabi mikotwa mbema na ma nya ntwa me pieto nsu kakamu ana eja scan watua na makofare eja ze bisimi kofare hene ni na nanu mabuwa ma de ase se ka utu nti da ba na de be mo omo a na nanu no se bia mi wuya no me de ebe flameka atete agwazi wo ko ni aso o te o no wa de wazu awie ko awie ba ono be odu no o pedo ababo no okuru because we de sika ba ono wo to be wa ni tetei o bo de so ado so okuso abono won hye da hu bi de ekoso be me de mekase yenya abotere kakra yenhwe di bi frechira ba na se bi to na mo akọ ne akọ busem se de asem no esitie ya didi echi ne ye mpepre ho ne ko fa papa e de nko a okay ya ofre bu sia fani no na na bia ne aye fuso because na nanom se bo mo adwene o mo nyansa o mo dadwene o mo nyina so otem o mo abusuafo mo opanyimfo mo tse na se bi be hwe papa anim ne enim se de japade pa ne na sase ne na ye chinchim ne nsa pa je free ne nsa mo de asɛm na no de nti de meka se yɛntwentwɛ so na yɛnkokrom nkobusɛ mu ansa asɛm no ano ɔdene na nim sɛ agyaman so ɔgɔrɔ ne yɛ baako pɛ ɔno bɛtom nkyini deɛ bɛgye sɛ baabi awu ɔgɔrɔ ɔbɛma mu wosɛ wahene wo Nisa wahine. Oka wahine na maka ye. Je mikro wahine na jache hine u ye se na ye da fine be na ye.
Ayacha Martin. Very baby the next year honorable Asenso Boache Bantumam Rashibe Jenny and the birthday. Timami wishing happy birthday. Or did he come? And Simbia do a beer Yana area area hoodie. Na Papala Canasem Canasem. Na minti I'm fearful one another. Minti one. Nasa sapa na samne tie dia atie fo mutie ne yo ha de mekasa bia de bia sa chichimu no be say papa na kanasem mintie anfiefo no bi mintie omo no se asamne ti sa ana entisa na papa na sam a wo kan to judge sapa na asamne ko ba ye dia ana ntwaye se sapa dia se ya mpase se nikoko ahwere no na ahwere no ya gena sa na store na nanu mfro ko pay team transia akokasem na masako book adiama no se wasi dipo obedi adanse na Sunday e kan sa bre no dia minyi ni die yesa betima bade na se sapa na sa ekromo afo ahimfo ne transe ka asem dia anu muni masemuti se sapa dia Muchen yo message su bi me say papa isi ni koku ahwere no na be ane ne yama nyemia ahwere no matra sako kasem mukodi asabi wiye ndipo obedi adanse no ana ono asako pa eka akobu eka ndi abre ne die me nyini na se sapa ne kromo fo panifo tena se atankodje no kwatra se ya omu ni masemudi omu nyina adwene omadwene mu ha ai se sapa na mu ya ne dia no komadwene mu ha how so be dia danse na ono ko bu kare abrobi ono be dia danse no how so de bu kare abrobi ne kise hu emu nwirem papai egese bi otie na meka bi akasa de mano de duba bi anipa yenhwe anipa bi asetre ne nimimu ne amuwa no ya na areko aya papa wonya fie sen twese de wakodru seka ujidi se uwofa ana wonua pani ana opapa eno no ana wasati bia se mu pa kebe ni sei hwe na no bi kase manso fo ehuna mane wa hwan ehuna mane omude munye ehuna mane u mude munto wasa do jako munto ton ufanya galamse mo sa no Oba todia ne enso matonso enshira bu se bu yobi bu twakoko agu bu twabodi agu bu tweyere yekoko ye fanye galamse ohene wati wono ara hu sabe se ura asebe mo de ba me bom ne mo mi abre ai fo mo twonu sika mo je ne ha je de mo de yo kwarim de mo de ya sika mo je de mo de ya Oya agata abaise o me toilet mano tire so papa so sika mo je mu se de mo de wo se toilet hwa upa ko ekro na mo ji sika mu ko ya akwa mo nam so o hiriska wa je no o tu ka so o han greda ba akokra ye fa twa ekro no o to asase o ka se ye tu sa ese so o sa ye tu a 50,000 Ghana cedis 50,000 Ghana cedis Mumisa mu jira mu de as o ke assemblyman be sero na abafo kasa se ikania hakania ni ho be patiska oji ya o to kania ai fora me bisa mu bi mo to kania waji sika piwa ekwa wona so di ko fie to be twa to kama gada abedu so be pata uju so se sabkwa na mo ti kro bi ni mu die wona me microphone mu because you go to my money abufu asabe ma repata toilet na hade na say ne ebubu kwakwa cha bana ma sika wuji ye no me pacho etimi toilet ni bi ama timi ndabisi mani e kono ti wonu susu se nka papa nya na 18 million na na mu fa bi hyehyɛ bob o ko team o tasma kai o siki so owu na mo de abaka na ye kan
kasa pɛ ni o jɛ sɛ ayifo ni bi yɛn ho nyima bi ebi ni mo yɛ no nyima bi ni mo yɛ paa na nanu bi ni mo yɛ no bi mo akyi a masa ɛdi ebi ni mo yɛ no ɔmo yɛ ma ne yɛ tan abaka sɛ bi kura ɔmo nyere ebi akura sɛ ɔmo nyere ɔyɛ ni wɔn akɔ na hɔ mu a hwɛ asɔrɔ ma pɔnyɛ o ba akɔ na ɔkɔ yɛ o nkɔ asɔrɔ ma pɔnyɛ hɔ nkonya problem wɔ asase ho na saa asi nyɛ da ɛda machine so bebree bɛ tete akɔ bia o tɔ sɛ deɛ kura da hɔ ɔhema bi na ɔha se obi si ne fie wɔ edu lɛntɛn nipa de wuyɛ ne busuafo ba no asa tɔn ɛde amu obi am na to aso afa ohuru wɔ ɔhema ɛyɛ ɔkɔrɔ sɛ de wasi ahiti no mame mmerɛ ɛsio ɔdɛfo apɔm te sɛ baba mesɛ ye ɔbɔrɔ yɛpɛ ekuromofoɔ o si jakobu jakobu sa de wɔ baabi ekuromo na se jakobu na jakobu na ekuromo yɛpɛ wɔn mu ekuromo atankonya no ɔmo mu di asɛm no ɔdi ɛwɔ bɛkwae wɔn ne di ni ɛwɔ bɛkwae ɔmo ko di ni bɛkwae fi na mo di no akɔmɔhene ɛtena seɛ ɛna odi saa asɛm no ɔwɔ bɛkwae fi hɔ bɛkwae fi na odi no dabi wɔn wɔ ne fie nko na akɔmɔhene nso wɔ ne fie ɛti ɔmo mu di asɛm no ɔmo mu di asɛm no ɛsɛ ɛpɔ ɔmo ebusa ɔmo sɛ ɛyɛ no korɛ anasɛ ɛyɛ no korɛ na sɛ ɛyɛ no korɛ deɛ a ɛna ihu kura de ɔmo afa so nsɛm ɔmo na bi didie ɔdɛfo apɔm te sɛ ayo mesɛ mo a mowɔ Facebook live no monhwɛ ɛnɛ asuo kwabena so dwo ne pɔnkɔ yɛabrɛwa nkɛdɛ bi anka gaayɛ mena mempɛ woɔ asuo me mene ayi saa gyama nso hwɛ dɛ ɔkyerɛ waba kɔkora tiri ho nyina fo dwene asuo ɔdafoɔ asɛm no ne bra mo asɛm no a gyama nso ka ne deɛ ano ɔde paa na ɛbɛfa menim sɛ fiara deɛ ɔmo nyinaa bɛbaa ɔhu yɛwɔ ade nyinaa ho kwanyɛ no nyinaa ne fato ɛnnɛ obi te hɔ sɛ ahia me menni wɔ biara nti gye me ba koraa na ne nkɔtena na ka ma wakɔ skul wɔ nsɛm a deɛ ɔbɛtaa ne sɛ so anyi wo kunu a no wɔde bɛyi ama aba ɛsɛ no deɛ ɛkɔ no no aborɔkyerɛfoɔ ghanafoɔ ɛne obi a mɔbɔ a wohu ahiafoɔ nkoro mɔbɔ a wotɔ so ma ne yɛdu ɛne ɛho nipa mɔbɔ wobi sɛ ai me ne bi me ma gu ha fa me ba ne nkɔtena awieyɛ no wobɛhu sɛ ɔde ade so abɛsoa wo pate deɛ yɛnka na hwee menim sɛ sɛ ɔsoro wɔ hɔ onyame wɔ hɔ ahoma wɔ hɔ deɛ nyame ɔbɛkasa ɛsiwatare die ɛno deɛ gyae na sɛ wode kɔ Facebook live nhyira 104.5 FM ne kɔhwɛ ɛsiatare no me say obi domi o wo so na pomo amawu obeju dwasa e me nkanfo ntra so se sa me da se na wo se babu baby me so hu anhiafo nkro moba wo to so ma ne yadu papa yasem a wo kan nya mia nim nie na menim sasam na nte sa na ye betwa wo mu fiada ahemfo no mu di asem no nyina beba na mo ba kra no anya mo keska ye betwa ye pe no kore efi sa me wura ya beka asem no ebi so mbebare na asem nte sa na mom sa te sa dia dada e de nyina ebedru nanan mo anim ka so anko yie papa no so awie ko awie ba de ho be bia no mo fa nya no sedu so mpase e di asem ne papa ye de bem na nya safo no no de ma akoa no won ka so nya no yo me enche ne onu akora ya na asa akɔ to me no he onyame won fa ne bon to ntem na ade we ya enti papa wa ye eye so bia se bia oye ni frani bi se na ye hu nipa mobo ebi na me ka no so bi se me ho kire me je me ba no nkotena wan fa ba ya akoma ba wo kurukura no akɔfa no wo ka kan no mo teto na edidi mpo na me de wodi me bone a ka hu se me mfa nkyɛw ekosi da ban ya wo banyi wakatwia na mo wo na ema nipa enhwade na de we ya na nanto mo aye enti asem we eye Musana na nkwa yi o kra opani hwe mofo no say no krasa wo de a wa ye so praya wo muntimi fa da hwe ne nyina ya hwe obi ase o na wo ho katachie wo ho ye be sonsa e de wakọ ahimfie wo say na otumfo no so so ne ma sa so na ye kɔ ho wi a ne be hu de asase no eye ne de a eti bi se fiada aje be di hu dwuma
pedifo no mu di asem no nyina beba ha me saa ehɔ no me papa firi hɔ nti me omo no ye meja ntimi enkasa bebre nti ye twa wo mo nana wo mo aba esu ye nwedi sei obi woni ma awurade no wase o medem di ache di nu ati ho nanso so wase da bi ma fa mo adwen ba fa ho adwen ye mienu esu ye nwedi sei waba esu anim wase di mpanimfo ayami obi su ofie me ha say ya o onye obi anu aka ati na me tu amanfo ofo eti waba esu anim obi do fa kwamboni se esu no bedura esu anim a dia na bekoso ade ba akopɛ si eka na anya ya me na me ka se hɔ ye meja fie ye twa wo eka ya ade ba akopɛ hwe wo bi obi bɔne no so omu awa boa no omu awo no so be boa wo de a wo bedura esu anim ka wuru se entra utokro mo anya kakabensam okay entra utokro mo anya kakabensam one day tinaba kan so bi ho ba kire no na ba je ne ba na ba fo ma akotena na ba be na duane adie na kire obanyire wo nsam no na wa ma wo ba yi a woji wo kunu ana so de nsa hye wo ba se bia kro no wo bi wa broche wasem ye kwa Ghana ba hwe madwuma ma me na me ba ma beje no ne pani na kwaya ba ko bo akra so ya ba wa na one manager na kwatwe mpra na aje adwuma na firi nsam enya hanko na esi eye ba bia etiba se hwe ni ye be ye ho adwa nti ba twro me kwa nim se nipa nye dame kwa nim kakra nipa nye so be hunu nipa mobode but wo na eme nipa hwade sentina esuo tisi a wonhwe nipa wonhwe nipa wo si nipa nye na ka so ma didi papa eye esuo numbers no bi wa na wo tika mu wo pesi wasi ya drop numbers me numbers no ye 0243 13 45 35 0243 13 45 35 me WhatsApp number no emfrabe ye audio mame ho network ne nye me no ye 055 76 67 510 na nyina so hima me chia ne mind be what in the no o se nipa yale o anyina su o ye nice mindset wo ka no kre papa eni anyina su fo mpani fo na sa anyina su na asem bi to me e wo no kalabule ni wo papa no kra de edi asem no wa hye machine na etwa wasem a wo kan ye no na anyina so yene wo America ba bia wo bia me chia eti ekro no na etwa nti wo ba bia ma wo ntimi mesesa wa no dia sam on kan okra so moni adwuma numbers ni biem me numbers no ye 0 dia hi bia na 024 no 0243 13 45 35 the WhatsApp number na brochure for Ghana for obi anya audio e 055 76 510 okay nana wadama nana kwamhine sabi omudi aja ya omudi asoa yen ye di asem ya chi akopem se ibe hunu pumasibire anama ba na chief producer watu afa asem wanwumire ye enkoso didika ya chiatiefo nyina titiro miwura ne me ono na yere mamje mechi ono nkota kase hina na bwachi ma bebi oso mechi awo enkoso woni bibi go no a wantimi amma no a sabire ye woni papa nya asem wo bekwa hemfie bekwa akomu hini ahemfie no ebia se go wantimi amma na de amia ne se ofso pani a wo saa babia yura ifri baje kuba no ye den kaja so ommo owura na mago ama ne nka go mra aso ko kire me se okoko bobe kwa afu ahemfo ma ne so de asem na firi abada de ombe ye pepe de ontimi oboa aso ko kire me no se okobobe kwa afu ahemfo no mutena saa asem ne so no ekobo ma ne se pepe de asem na be chef do be ye pepe no ontimi na me saa yo insana tie di anko so onimu akomu hina wo be kwai mo yemidafo pa kwa brochire sekana ni ho asem wo ke emma se de ofai kan no wo kono de chire jana nam bi wo ka se asem okobo be kwa man oni mu hwio fasa mo kwasha be kwa man hene oni mu hwe fasa mo kwasha no atankunyo bia na komu hine tukọ de chire jawo mu no wo be trepeto so dis asem atia papa yi oni nti ano afa ni ebe di asem ja so be hu no wo me trepeto so edi aso na tia papa yi na be kwa man hene de na obi mo odi se obi di ho asem aba ha wo tankunyo ewo wo komu hine fie we be dey touchia na ye gidi ba ye men enkoso ye professor ye gidi ba ye men onyem obewo
cause woni bibi asem me so mo ne ko si boafo okay nyame adom a okuada woni ko si boafo mo ko be kwa himfie aja wo da be no mudi asem be kwa himfie na me ni na wotwe dabi na wotwe dabi yeni na wotwe me no yadwe mudi be kwa mudi asem da be ye himfie o de ebrana pa ebrana bia nko so brother nyame boa me ye order woni ko si boafo ko be kwa himfie kana fidie so se wo soma me soma ko di na wotwe woni ko si boafo mo ko be kwa himfie okay na ma ko trase papa be share kwa himfie o wai ya ko mi vi o ya ko be kwa man ni nim straight enti feed wa da ko ya ko man ni nim face asem o mde di wonie nti ne so na won tie nsafo yedi wachi brother nyame bo share be kwa himfie o mate ngo so ne ko si boafo ye order wo mi na be share ho mate na ya ba na ye hunu kwa wasem mu na be kwa akomu hene na otu kwai na obi a wotie nka wotie nhira pa wote chire ja wo no wo ma de chire ja wo no sa ye ko boasem na wo mu die no wo ma di ntagia hotel and as a supermarket restaurant Mampo kontonchi abu here kumanana wakasi bretuba kwame gong jatani nie jumadi atudi trade and tourism fair a ensure ni life amede bremo and pm our Project Doctor Foundation patasi paparazzi actually hope kumasi heya yentweme on ni hu de ekoso medamase yaba Project Doctor office any be din komo prostate any day e ho kan etisan na postmortem chese ho kakra ojonso tentem bi wa ojonso a emma ebi chim na ya sare tan ojonso tentem be se mpedo san de achi sa nyoma yi e ha mema yi ne nsia dwene enya nkoso Dr. Bechino Boase no che nyina baako enkomi bebo nyina your friend Dr. Tony Bedu, the president of Prostate Doctor Foundation. Prostate Doctor Foundation, a foundation I started for United States in the 80s. Na me adaroma and na yetimedi ABPA Ghana has a started as a think tank. Na ye share yarea hodwa e affect the patuntum for people of African descent. And a prostate no e ye no. The prostate ni hu ni realizes prostate no e kum yan e before people of African descent e kum ye chain race be e wo wiase. Tie nunti ene ye dia Ghana na Prostate Doctor Foundation ye treatment center e wo ha Kumasi Patasi Estate Paparazzi Hotel na chipe ye adwuma juada ekopem memeneda juada kopem fiada anopa 8:30 to 5 memeneda anopa 8:30 to 3 memeneda bia ye free scan ema obia general public ye pese obia ho ne status because ye launche National Prostate Health Awareness Campaign since last year June. You launch your treatment center with Kumasi ha. And through that no ama your campaign ay education abodehro ama ewiase men nyina ate. Omo we Kumasi Ghana ha men nyina omo overseas from the United States, from Canada, Europe, other African countries. Omo nyina ebeji ayaresa ewo Prostate Doctor Foundation ewo ha. You will be a friend triage. Yet me Esha will be long distance. And once you have a test will be one, especially overseas, America and other African countries. With the results in my based on the results no any protocols I do become no, you may establish your clinical symptoms, the amount effective treatment. The fact say young people of African descent, prostate cancer come here more nintino. And nuntina ama Prostate Doctor Foundation near bra. You go your National Prostate Health Awareness Campaign this wa ye bodehuro ye educate public about prostate and the conditions e deba and afei ni titru pa ye fa so bo ho ban wa busa wo ho say wonim wo status say wonim dia men deceive ho number no ene ye 0240 775 751 Trade and Tourism Fair love any Insha FM Edebrewo eneba Prostate Doctor Foundation what can say bring na train fasa kwanya so na manse nyina ente unka
My name is Agnes Eya Mensah, the principal of DHI College of Health and Education. DHI College of Health and Education, everyone is capable, is our motto. We have been in the system since 2010. That is why we are inviting each and everyone to come and experience our teaching and our training. We have programs like early grade education, diploma in education, sign language education. That is for the education department. When you come to the health side, we have pharmacy assistant program, dispensing technician 2 and 3 program, medical laboratory technology program, healthcare assistant program. So if you are interested to come and have any health course, you are welcome to DHI, where everyone is capable. Your telephone number may be 0244 213187. Bakusonye 027 622 1939. You straight to DJ Essentials Fashion Mall right here in Kumerica. Joe, Yanko check out original quality Teki suit. We know Fugazi Biao. You are dressed by how you dress. Reason, you got to look good all the time. Charlie, so bedrippy. And your comments be to say, wow, I brand here, why you there? Hey, now I tell you to India, Kromha. DJ Essentials Fashion Mall, Edum Kumasi, Boss FM area, Mrs. Anoche Plaza, Hop now be winning. Charlie, bra, also beji correct original. In fact, quality Teki suit. Papa, we know Fugazi you. Joe, my video. Now it's live, eh? My show baby having idea. Also look sharp. Phone was 0244 985 878 and now 0244 596095. DJ Essentials Fashion Mall. Joe, correct suit and qua. You know the drip is very necessary. Reason I take you straight to DJ Essentials Fashion Mall right here in Kumerica. Joe, Yanko check out original quality take it. Maswali fiye that's you. Dear problem na de ba ha. Sisi a wan kasa ususu se nyame aye. If I some the diabetes na ba ha. Yale na bo how many years ni? But in fear what ni. Yale na bo 8 years ni. But ane. Na ye o senchire mu kakra na amanfo nso. But so ya me no. Say me na me nipa bia na me so na me so tia na eti. Enti ma me call doctor ho odi me to aduro so. Dabia me no maduro, dabia no maduro na kwa so dabia yale no kwa na ekosoro. Na enti me kofom. Enti me nipa bia me tie oboba pa. Na me tie osofo Joseph Mensah so odi diabetes ho dance na me dey bi. Na kwa so fe so say diabetes ye yale bia ye ni aduro. Asi enti me ntu. Enti me da na me se me ba be so fe no kuremi. E ba no ma maduro. E ba be so me bia so na e be check. E ba bo so me pe na me ba na o hwe ma me no. O say yale na ye no ma. Me so ka kwa na me kwa ye me nwanwa. Me do to so 1 month enne. First day o paper ni o. Ahwafo botumi camera no botumi ahwe. O hwe ha ma me ba na 11.8. Ya di me to address no na daase ye no 5.2. Ni ya sure say camera no a capture. Nti ma me hwe diabetes no on say o check here first aba na ye 11.8. But ya do to address aba na no 5.2. Aye normal no. Patch me daase. Nti o hwe obi o ha o tie e bia na first day a we hu say obi ka diabetes ho asem die na obeka che sankrofo no ne me ka che o say diabetes ya le bia ya le bone papa nto bia fa na ni kire osofo Joseph Mensah ho na ya le na che say dia nkura utu gidia na mo nkwa aba we nya wa yalesta abra ya le ne bo wo na wo na dia na na ha wo wo hu o ni pedua mu sen na wo te sen me ba amena no tize mina me npa bia nka me so pan so na me so tia na etie na ma me so yale na yale bone ati sisi a pesa amanfo hu se so mo wa diabetes no mu de achia na nkwa te se wo de 8 years
wodi achinya nti wakoba akọ hospital akọ check and we hu say me oba ya me do to address you aba from na ko doctor de bia me no do ni kan so e ko so je bi kwa na me se me eso me ba ha no a o check na aka say me nya cell number no ti say me kwa my number na nwanwa na bro ma dwene me nti ase so yo we de tiefo ni ahwefo de bia Prophet Joseph Mensah aya meka say kasatin toponko and the winner be at the best in a puma on sin bebre hunche. Yale na mamma necano. Obu hane de and a sawa one panny, do one panny, and a panny and numile. No being so asan mundua sandia cam. And then I said, no, you be journey to me as I know my way, dear. And then sad any day, let mount them coon who beam. Anti Prophet Joseph Mensah, Casatin topon. Menoka say, who said, akwasi dagati wode ne na pim fom akwasi bia no akoma ama why akwasi mamu akwaba eja be mfidie no akwasi apom ti sei eyo na oso ai na okasagui ayi na oso ai boko akwasi enche bia na oba afidie mu ya oba wankasa obekire wunsem mu se kwaji asase bi emu nsem bebre ya sha obose wasa asiwura na yɛde beba eno wa ha ka asam no wananim no ono so wanti bi na huanu yie bi wɔ hɔ a ono so de abetu anim mitiewu tiefo mu tieme a ajamta huna abrochire na me wo fie mo aso abrochire obi anim se ma ya bunu wɔ hɔ aya anti duku sa ase makoye kokoo no efie nkono ama anti duku me wɔ hɔ na me papa ya na me ko shirem ti me hwa na me ne frem se asase wura na ba asase no so na ono wani no ana me ye den firi shirem ho bae enti me bae no ana me ko adua ho ana ma me ko to anti duku ama anti duku ka se afuo no obeton galanse fu aba asase no so ama me ko akura ho na wa ba ibe hu de ebe ye no ti me hwa na mo bae omba na ye kwa fom ho aja omo wanchi ba omo ye de omo ye akoy enti afuo no o ka te wo sa tutu afuo na ye den atiti bia firim ana me si dabi te sa na wakan dia me so mafam ho adwen se wo hihisi me enti amama america se me se me kunu nti nya dia omo susu afuo no ana omo de koye ama me etina kura ho enti afi me sa ko kire biem me ho na aja me nya ne from se maame na to asase na omude afidie aba ampa me ba kura ho ama me di mani ko hu fidie no ana omude bae na se omu ka kire me se cheminim maame ne se cheminim na se mi si omu se me omu du koko na o di police fo ba cheme enti me timi ho ati ye ana me di ba sra fm to obi a oni me abrochire ho awo kontrofi me na me ye sa afuo no esi afuo no ho aba asam maame na kwato asase no aya anti duku no oto asase na agene sika o si me chefa nim na me de ba dance rafo se o mu kan bi mame saase no me hia me chefa wado koko no ama me no kasai aba emotri nkomiso ma do ma ba wado ama koko na ba enfie dudu oseni enfie nkono ni fie nkunu ni ya flash na udim samon kratanim no o ma mfie sia se fa ya afuo no o ma mfie sia se me fanye betina fie sia na enye yie ebra na dikan na botre ebra na dikan o dikan ma mfie miensa so baba behe oba no wo ya afuo no kama obemu ato aso ente se baba be fana sase e wo krata ni musa me de afuo no wode ma o si mfie sia na ode ma se me fanye na dagati wo be kai se oba ho mfie miensa eso eno san be ka kire o se aya anti duku mfie miensa me hu no ho wo hye afuo ma me ne ti afuo no mfie nkono na wo di hye asase ne so oba na galante fo di nachi eti wo do afuo no wansimu da dabi se me ka sei minim no me yere mu mienu kura bi kura nim no o mu nyina nim no ma me no o ma afuo nim dabi oba mu an se wo de me ne ni ho mpo na me ne fra me se wo de galamse fo aba se wo beton asase no enti sese no
deɛ wohwɛ nyinaa ne sɛ maame no bɛkɔ akɔkyɛ afuo no na ɔde me kyɛfa ma me na wode ato wasase wura anim so ɔnkyɛ no mfa adeɛ ma sɛ mede ato no anum wankyɛ sɛ wɔkyɛ yɛ aka memba ha ɔkyɛ de me deɛ ma me aka memba ha mede ato no anum abrɛ ɛna me so mete hɔ sɛ yɛbɛtu kokoo no agu berɛ a mabrɛ wɔ hɔ nyinaa yɛ kwa na menim sɛ wobɛkɔduru saa ɔboa ase aburokyerɛ hɔ no ma bi nsii da kontrofi so obi bɛdɔ abunu na kokoo ne bɛba ne yɛnkyɛ mfa ndeɛ ma ne yɛse yɛnkyɛ ebi asi da ebi nsii da na da na dagate wo deɛ asɛm yɛ ato sɛ menim deɛ ɛwɔ m sɛ obiara ne na ayi ne berɛ bɔ a wɔde baeɛ ɛne ne kyɛ berɛ dagate wonyi nni sɛ woayɛ maame bɔne bi ɛne ɔno nso afa atirimu ka sɛ neɛ sɛ mɛkya mu anya bi paa deɛ menkyɛ medɛ meyɛɛ ne bɔne deɛ mayɛ ne bɔne a wo na ɛsɛ wɔka memeyɛ ne bɔne biaa wo ne ne tena mfie nkron no meyɛ ne bɔne wogye di me koraa mehia ne sɛ ka ɔmbɛhwɛ makyi mpo ɔmbɛhwɛ me dwuma no a meyɛ no ɔ sɛ woyɛ obi dwuma no sɛ ɔba adwuma mu na ɔkamfo wo a wotumi nya ahɔnden foforɔ mehia maame wɔma hɔ enti sesei no wo ka no awie sɛ maame ɔmɛkyɛfo no mfa deɛ me kyɛfa na mehia sɛ ɛyɛ half acre sɛ ɛyɛ 1 acre sɛ 1 acre sɛ mene no kyɛ half te wo nam hia me sɛ 2 acres a me deɛ wɔ 1 de sɛ wo na hia me ɛtiɛfoɔ dɔfoɔ moma me mmɛki saa clarification wei wɔma mu kɔdi dwuma wɔ asase ne so no ɛnyɛ galamseefoɔ mfidie a ɔmode nam no mesrɛ kɔ Facebook live kɔ nhyira 104.5 FM na kɔhwɛ mfidie a ɛgu asase ne so ankɔ mode bɛdi dwuma tagate mesi wei yɛayɛ postmortem ne ɛmbaa me ahwɛ nkrataa no bim ɔmo nyɛ galamseefoɔ na mmom mfidie a ɔmode bɛdi dwuma ɛne ɔmo nneɛma a yɛnkɔ stɔpo ɔmo anka saa mmerɛ de kokoo deɛ kiatu awie na wɔtwe mmienu ni yɛhyɛ mo bɔ sɛ wɔmo pɔ ɔmo mpo yɛ ma ɔmo nhyɛ adwuma no ase kɔpem sɛ abotɔyɛ mu bɛba wode kɔ Facebook live na adeɛ kɔhwɛ kɔ nhyira 104.5 FM na kɔhwɛ mfidie a kyɛ sɛ gold adwumayɛfoɔ no mekyerɛ mining company no ɔmde akɔgu asase ne so white na wohu no ayɛ ɔmo office ɛhɔ na ɔmbɛtena ɛde ɔmo nneɛma ɛhia ɔmo paa gu wode kɔ Facebook live na kɔhwɛ ɛnkyɛ kokoofuo no a kwasi dagate yɛ ɔware mmienu a ɔno ɔmo nyinaa te Pentecost asɔɔdan mu hɔ no wɔtumi dɔɔyɛ ɛno nso ɛbɛtoa so na adeɛ kɔ Facebook live ɔmo pɔre tank ahodoɔ nyinaa nkora ahodoɔ ɔmo de bɛdi dwuma ɛna ɛdi ahene wɔ Facebook hɔ no wode kɔ ne kɔhwɛ bi ɔmo nadeɛ ne kyɛ sɛ dwumadie no ho akadeɛ nyinaa ɛho mpempena adeɛ nyinaa na gu hɔ no na nhyira nka nyame sɛ nhyira FM wiase mu nsɛm abɛdwafoɔ yɛkɔduru asase ne so no yɛama ɔmo de nadeɛ no nyinaa gu fam wode kɔ Facebook live anomaa bakora nyinaa asase ne so enti yɛhyɛ mo bɔ sɛ kɔpem sɛ asomdwe bɛba maame duku ɛne akwasi dagate ntam no asase no ɛbɛnwe ne se ada hɔ saa mɛsrɛ obroni yɛameɛ nhwɛ kokoofu a saa mmerɛ yi akwasi dagate ɔka ho asɛm no yɛkɔtwa ne nyinaa yɛ wohwɛ ne live kɔ Facebook nhyira 104.5 FM obroni yɛameɛ nhwɛ kokoofuo no ɛna ɛda hɔ saa no ɛda hɔ kakraka gramo paa kokoofuo no na wohwɛ no Facebook live no ɛso deɛ wo nso kɔkɔhwɛ bi na adidie mu adanseɛ yɛyi wɔ adanseɛ a nso wahu sɛ aberanteɛ no kora wɔ aberɛ afuo no wayɛe anaanyɛ ne se kokoo de otu sɛ afi nka bɛso paa na goldfuo bɛtu ato agui wode kɔ Facebook live nhyira 104.5 FM wobɛhu afuo no bi live kɔhwɛ ne live dagate mame misa wo mesɛ mo a mohwɛ Facebook live no asɛm a mbɛbi sɛ moyɛ me dansefoɔ wode akɔ na kɔhwɛ bi sɛdeɛ afuo no kokoo na yi mman kama na ne nwura no ɛyɛ green paa wede ɛbɛso afei ɛbɛso na dagate mame wɛde sɛ o afuo no sɛ yɛ na te da bia anaasɛ afei wei na nyame ada ama watɔ bosu pa kokoo no agu nhyerɛ ne saa afuo no nyɛ sɛ yɛ na teɛ
anam ta banda wurmenti wo bra effect bi ama me de medin wuram ana frase me de guye ana koko na yesi na nya se ya na te sasen de na mu aden pa nya bete bi ho 2 years oba dua koko na anyina da isi wo bra sa ansana sese ya ka sei wo dura fuonu mu a ba bi wo ho a aye pak ya koko ni nyina aye ba ko shishim nya fuonu nyina na aye aye pak nya se fuonu aye bom na memiti dia mema o se fuonu de pak se pak wom ba bi a nyina ye koko ni nyina ye na mo friend say pak brofo na atwi another gati aye dan ahono nye on na ye friend pak ahona ba ye pak ba bi e bobo no sa na ahona ye nti kokofo na ye pak dagati fo brofo nye kokofo na ye pak ba bi nye na ye ni se o akwasi nti sese no uko free fertilizer no ya ade gusu na de sese de o adane kama adane wo sim adam kampa etudu ani bu anka afi ubetimi atekakra o afi de kan betimi anya kakra de na disi nyame bam sem nim dodo amanya de mbeti agu ha na ya ba na be hu se manya sei na ye ni sei o afi atwa mu udu ani bu onya bag sei oh on de mitimi nkyere Dagati o si afi atwam afi atwa mu afi atwam de amenya 2020 asem 2021 ana 2020 asem na make 2020 menya one bag on na me de ko tua fet ne ka wanya mimisa de odiska ne oh na so ana wa uzemanya bizan de me bisa se scan wo de oh da bi said de e wo ma se eti yanko 2019 udu ani bu anu so nya asen 2019 de na anje kora bi ho am tim ko 20 close 30 close mienu ase koko na asa unya 20 na ko 30 ba ko just 2019 de wanya one bag mu dabi inti defect ni guye na ese koko ne danan kakra en defect ni megusu ansa mpese metene sa akopim se ene defect na gusu no Matias na 2018 so he 2018 de nan yakora afi bi anye se koko na munye se enti na me peta nya pan ma minya kentema na me sire wo ba no na me ka no okay so o si 2020 okay 2021 na se magu fet na manya bag wom ana o sa ka se 19 na ana mti bi o ha mnya 20 close bi o ha 30 koko na sa tetuwa kobobo no eduru dia dia yeduru kura ho efa ne ebe yedwe no ageme so ne ebe yedwe sadia wofo wura tiechire wonom popo atwade pa ka ntokwanko wode ne nsabafo asoachi no abo ani so dagate metie de oka wetimi bema gram sadia wabetiti wetimi adoafuo eka no do ani bu bebe sei eka no fo dem de yenya susu ibet bo trim ha ambe enka woche ebeti adu beti ese obi die wom na no en for obi die meka de tie ehokra asem ho tie ne ye mate se wo se baby wantimi amfa se kan kan nyina akora no yemfa meka asase no nche ono de me impressa ne ma no en try kora na asa mbu befu eti wo de fu ani bu baby a wo de se kan e kan ye no ana me se e kan nwatwe no ebeti adu nwatwe na yehwe ni sei etu de wo pa ne se yankwache afu no ne yemfa de ma ne de ma wa be ndai bodam ni bi ebisa no wo se ne ho ato no ene ase ma tv a wo be ne dai obi si o mehwe ne aboya nsema ma ne so ho ato kofie yemu anka be de wo se me papam ne madi o kwa na wo zo ye za kwasi a kire yemu tv sa me papam na ato ntim tu je se kokofo no wo gia ne dai oh me dia de fam yele memba omunti na me bre da bi so wa otimi do kokko ni yo gia no waton oh menton wonyi ni sa ti se sika kokko abasas mo gina wo fa kire dia koma go do gina fo anya sa se kay sa ka me na ba presse ma me mla na enton se wo pe se yemfo afu ma ma fu ni na mpe se ha e ka kura media kokko mi ansa kura wo ji kokko se me so me kwa na de o mo ka kire so afa Inshiraya fan. Ejef word of war. Asam na uhuru yie pa.
maame duku nso mra maame bra na beyi hu anu wɔ nsɛm bi ho na mo mesra mo na asie piesie ya ne ya ma India spiritual doctor prayer and healing palace ya de nyina ne last stop ene ho de titiro yesunsu mu ade a mesra India doctor wɔse na tena wo ba ho no ma de obehu aye incense ahodo candles different colors afemi no kasai ukoduru anu ma chese Bible Quran chese osum ni nyina waka bom na India doctor odi diguma na tumi nyina so frɛ India eti mesra se ebia wa abofra wontimi nkasa me no kasai wontimi nante ayankuda awu atiasie bound eti adwuma bia ye di nyina no house na afia to tie me wo dia no kra kamia se obi ase oba oniso ni nyina no promise and faith ade bia be du nya ache akwantu awade ni nyina uduru ane se o di adanse bom bafua etimi se awroma tobo ase wa baby anya se dia be na de ama so mene na mama ukodi asori ebacho me call House of Fire Ministry. House of Fire Ministry. I know so I was some for adria ho. Sa. Bacho. Na mama mi se o edi be na obo asamfo aduamfo nyina be hu se me maame no duku na me no wadi ahie. Me bacho abreduku na na aduamfo nyina ni. Abreduku bacho ai. Ma abra asem we nto mama ha no tese ye kan sem bi se ana hu ni se obi o cross bo sirem kan nya no kra. Oh me tatie mo pa. Me mom de me ntimi nya chinyi se enya no kra. Se na tu ya wa otia yi. Ne me hu se ye no kra. Na ba ye ni pegu ase wa obi e be kan asem. Obi e be kan de. Mama misa. Asem a dagati kan yi. Unsu chirem sei. Yo, abadwafo me da mo nyina ase. Aduamfo amutie me. Obia ntie me. Da obi bia ase. Na ene se dakati no me wo ho. Ana wo ba aduam se dankwa si asase no obusa ye se media. Nti oba na obehu me se me de be mana. Ampa sabe kwa na me kunu ti ase. Nti ono so wo ba no ne panyini ba ko ne bae. Ane ene ne tena ase ka asase no ho asem. Na me de asase ne hye ne nsa. Ti me de hye ne nsa no koi. Mfia me yansa chi no me ma no mfia me yansa. Me koya na onye nwie. Enti mfia me yansa na chi no. Me sa de mfia me yansa ka no ho. Na me bo pipa. Ana me frɛ no no bae. Ɛna ono abetintim. Ne nsa. Ti oguso a on de woye na dwuma. Na ebribi atwa me yare pa. Na me so ayi ko ho. Na me ka che nso ho ka che dakati se. Me sira no me da domra se. Miniska. Ti me sira no. Sa abranso ni ebedi bronya. Sa okoko no wonya kakra o ma me bi. Na me fento nsuo bi no. Ofre o ka kire me se me ka kire me se. Afuo no wonya nwie ntoni sempo akra de ma me. Me ja ho me gu so. Ise nkwa ne hia. Na wado afuo no mfie sen. Ado no fie me yansa. Ti me ja ho me gu so. Se wi ase nkwa ne hia. Ti na chi mfianse ya chi me wo ha na wo dakati. Wo fra me. Se awo na me fa e no se dak ayifo ni bi aba ho. Gala no. Na wo woda ne soro sa. Nti wo mo abehwe wasase no mo so mo pe. Enti mi guso na yeso wo mo bo no enye. Enti me twen so mo beduru ho na se saa na bo ne ti amefrew. Ana me see you. Ti wa na wo sa afre se. O mo bo no enye. Enti me meba ho kra na me na ho ma. Ana me see you. Ti no achi no me wo ha na. Me suwai ne ba wo boase. Ana wo fra me se wa se. Eboasefo bi wo mo so pasase no. Nti oba behwen se me se wa mo de be ma no na me se wa be bo mama ne. Ana me fra wo dakati. Se dakati me wa ha na eboasefo bi aba me se wa mo ho se o mo pasase no. Na se wo wakura ase. Ana o se ma me ni ho na me wo esirem. Na ko so wo ba ko ho dia ene e wo mo enko na me bra no wo ho no. Ti me sa bra na me yare ma nko bi. Nti me se wai ane me papa de odi me papa de ane me nkwala amienu ane omo koye
to omo ba ya ma ne on be bo me ne say omo koye no e papa yi mu kura de na omo bo test na omo che say omo bo to 2 form eno ne test na omo bo no so omo hwe sasa no ya test ti omo bo e papa mo ho okay na edua bi we fe na kuo ye de adro pa ana me papa ni sane me mafom ho na bi si ho ana wo wai ekuo ni bi ti wo kwa wai kuo na ye so omo kire se eboasefo boys ne ba ko edi me papa na chi ti omo ko duru ho na se koto anu ayo anu no ho ana boy ne ye so be chi koto no ana wo chire koto nti e so wo chire koto ne sa no no ye se omo mfa rubber bi ma na won huru bi hwe se ho no so eya ti esi boy no so ehore na mini ho wo ye se asase ne ye eti omo ba na de chie e na boys ne sa ba me ho se omo ko hwe asase no omo ka se bi asase na ekituwa bi enti mi papa mu de ne ye de ne nyina no omo ntimi nto eti se ka ba ye de a ye mo a omo nanka omo ntu na omo ne ye nche am se eja mi gina o metima ko di sa ade wo ya chi enti se on ntimi nto de a ene mu ntwa chiri enti mi twa chire enti na afi ne fachi ene nipa foforo sa baaye ti nipa ne baaye na me frɛ wo dakati sa yesi foforo asa ya bu na ye ba de den ene o se maame me nua no da ho wo sirem ho wo akura na se na me wo sirem enti wo de wo kwa me nua no wo ho ti no kwa se me mi ko bi me a mi ko bi ye ko duru ho no ye kwa na wo nua no so aboa no ho awi a wo twen yen ti ani bo ma wo mbeto ni nyina akọ ho ni ani ni nyina akọ wiram enti e ko duru wiram ho no mo no ana ye wo mo hwe me papa mo de ani wie ye ana wo mo hwe me so me de wo mo hwe na ye fa na afọ baabi me so me bra no wo ware mienu wo ma ba akọ asase ni wo hia ya ana kontrofikuro mo nso wo ma kuma no nso bi ti me ne na bo hye enti e sane si ho na me hu se woma tutu amana ni bi wo ho ti bi gina ho na me frɛ wo dakati wunua se papa bra to oba me na me se na hinefo na woma betutu ha saa no ti ho na gba ne ba kire me se ono de onim boys no na emom dakati ene nim boys no na me se saa ye ne ye kwakura na se a kire boys koro ana wo se wo mko no kwa se nyame nkwa na me wo ho ti mi bu fuuro mo kakra fine ni ebefi ma me obeto aso na o se da cat ne behu ma no anase o se onanim wo mo wa se onu de onim wo mo na mu da cat na ma boys ne koye ye nti onu onim wo wan kan ma no wan kan tieni on ne behu boys no on onim wo mo on de onim wo mo na so se on ne ma ana me se on kwa kire me ye kwa efia se boys ne wo kura na se a on kire me eja ba cho tie ho no tie ho na gba ne ba onua ne ba kire me se bas no wo mko omo ya ho ho a omo ba menso me dofwe ayo wo kin so small menso me dofwe yasi mo sound so pa baby sorry menso yasi mo sound so pa yasi mun sam dosun ampa utie o number 1 Akan radio station 104.5 FM